Patabribiabo, Opani Quajo Damtse ko amasobrofia bonson. Watwa nananam nsie do. Afedia bema kwato. Enanu ya na mankesim efutu akwabusia. Okunafo emma ene abusia nyina ka bomu ekorakura na wade Opani Damtse koto nananam dabre. Wakwa akoda din. Okunafo ma me kwachi wada kino. Enanu ya na yede nkatachie no ba wieye. Eno na abusia emma okunafo ene nananam nyina ase. Esie ne kagya ni aseda. Eno nti wa odi wani onyam. Wahoden ene won kakra wa bebo abusuan emu wakato Opani Damtse akikura no wasiesie ne kagya ni aseda ena asia no wode ma wo afa ya sona busua wa futu akwasem nsemo se wachichi won ho were eno ti so nam na akoto su kronkron bia sabinom na ba ma wo nyanwieye okunafo ma me kwache wase mo apiafo mo ba bebo no e ma no pepa na ni ase ne suo wase ne wura mfiye bibia mo ye ma won bia no hoda mo ase afa biew samote se o ma nam de ne ti aka ha na kire sampa abusua emma nananom ene abusua mpanifo nyina ene ase yemfa na ase yema mo kofia mo jansa me baye na mane yenu ni epia o for asafo mo if you say erade ni ten 4 point na abone 4 point de ebeyira amen we say the big kan ye no de yesha bibia fa on say pie na mie nebo bra efata fra odi afro odofo anytime bia ye ka se nyame afro bia ya de be se asofo nkwa na ye ka nanso wa otie bia nyame afro se wo ye teacher ni nyame afro o ye nurse ni nyame afro o ton ade e wodwuma nyame afro o ye obi odwuma nyame afro wa ware a nyame afro wa nyame afro nti nyame wa afro obi bia nene de Yesu ane se na se de ye ka enwa asem ne se ye bebo ebra efata ye frem amen nti Nyankopon wa frɛ obi bia nemo nyame frɛ na wa frɛ ye de nyame ehwehwɛ every minute mienu won se ye bebo konkron bra ye bebo ebra eso ono nyame eni nti ema se wa nyame afrɛ wi na wodwuma mu wo ye bo company ni kro no a wona odi mu titima dabi nyame frɛ na wa frɛ ni se ye me bo tene ebra ana se wa wotie ya nyame afrɛ wi ejum wona a wo wu kasa mesene sa last ye area head bi sa se nti ye se ye hwe wi ase pa enfo pa na en kind of prayer and as usual bebre na se politician baby our politicians dey born odi nanso ye politicians to nchen a ye hwe omo ye pre ko fra omo kan prepa e sufo ye see na o kan prepa was you really why are so many some you see you ye politicians do wa ye na ye kan prepa e sufo politicians no some don't dey go to war because we gonna actually ask them questions. And so matter a team a team a powerful team. Never run say about and if you never show you come and yet to nanso ye kwa ye ewo ye matemo ye ye adwumamwo de ye wo fie mu no na enso nyame eni dabi nti nyame fra o fra me no mienu wa fra me no mienu aba na henie no no ene se ye mebo ebra etene na yenso amanfo hwe yensua ye ne yenso yensa kira afoforo emra eye ahenie ni yenka amen pa amen nti we Paula afutu ode mo mo ne se ba o ba ahenie mu no omo ebra efata won fra eye nyame ede afre wo ene ye mo bebre yesu ban ti no amawi asefo ne pra twetwe amawi asefo ne pra twetwe omo di amofel because nyoma na ye e wo ye numem ene mantema ye tie no etan ntina bi kan eto nyum ne se yesu ti na da wo so ti bo abran bo ye anamona wutu bo ye esan se o hekese bi ti da wo so amen nti we ena odumtofo no sam na o kire nyoma bi e wo ho se betini abo ebra efata ye frɛ na enyoma bi wo ha no bi be wo se ye
na yɛyɛ saa nneɛma no a yɛbɛsɔ nyame ani ɛnyɛ sɛ yɛbɛsɔ nyame ani nko a nneɛma bi wɔ hɔ a yɛnsan so ɛbɛsan so aka yɛnka amen paa enti yɛkan Psalm 1 verse 1 to 6 wɔ ɔmaayɛ mu Psalm 1 verse 1 to 6 wɔ ɔsɛ nhyira ne onipa a ɔnante ɔbɔnefoɔ agyina nti ɔbɔnefoɔ agyina ɛne deɛ ɔbɔnefoɔ ɛne wɔn a wɔn reject Onyankopɔn yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ yɛn mu a wɔn gye Nyankopɔn ni wɔn nyi sɛ nyame biara wɔ hɔ wɔn mu nso waa wɔn nipa waa wɔn Nyankopɔn nyame biara wɔ wɔn gye nyame ni me yɛ professional teacher me master mi ni wɔn gye nyame ni wɔn gye nyame ni na wɔn gye nyame ni wɔn no ka kyerɛ sɛ asɔ na yɛ ma yɛ agorɔ ni yɛ di si yɛ yɛ pɛ no korɛ ne paa deɛ a wɔka kyerɛ me sɛ yɛ pɛ no korɛ ne paa deɛ a ɛna me pa me mbɔ mo ɛna me sɛ me mbɔ mo wɔ he ɔno sɛ ayɛ sɛ me bɛjɔn wɔn na sa na me korɛ ne wɔ hɔ no yɛaka na asɔfoɔ no wɛ no ɛntoro no mo di ɔmo mi ehu no korɛ no ɛna me sɛ na no korɛ bɛyɛ na akyerɛ me bɛwura mu bi na sa na ma sɛ no korɛ yɛn ne deɛ na ɛsɛ yɛ no korɛ yɛ ka no pɛtɛ bi bi a nti sɛ wo deɛ na ɛsɛ yɛ no korɛ ka kyerɛ me a sɛ me sa bɛwura mu wɔso Jesus na mo ka no asɛm no ɛnyɛ no korɛ ɔmo boa mo kuku bi anu wɔ ɔkasa saa Jembe na menya opportunity mini student no na me no mo kyenya me ase ana me use odi Jesus na me poti Jesus na afi do mo dem no obi ati no obi ese na afi jona no so me hwe ne no odi na wo ti edi no so bi ni afi de ti ne ya wade e wo sa de so wo ne fe wa eti e fi to me hu so akofa Yesu ase bra be bi bra dem person ti ase se ye wo kofo bi wo ha omo ena Bible ne kan omo ya abonefo as ankofo no wo a wabɛti Kristo edi eni sɛ wo so ɔmo so kra ebi ni ɔmo nyini sɛ Kristo bi wɔ hɔ ɔmo nyini sɛ Nyankopɔn bi wɔ hɔ ɔmo yɛ bebree na ɔmo ba system ɛnɛ ɔmo nkɔfo bebree ɔmo nam social media so ɔmo sɛ nkɔfo adi woman baako wɔ de bibi ɔno ɔso di kan kɔ Jehovah Witness ɛna afei de wɔso Jehovah so no ɛna ɔmo ahu sɛ nyame no ɛyɛ nea na wɔ church creation mu a ɔno ati church la no asɛm no wɔde ɔsan de awewe ne ho afei na presenter host no plan ti ase wɔso ti ase hɔ wɔsan awe religion mind ni na wɔn ti ase ɔboa ɔmo abɛgu system na ɔmo be followers ɔmo bɛ bebree nti sankofo wɔ mi yɛntieti ɔmo sankofo wɔ yɛnti ɔmo akyi sankofo wɔ no ntofo nkyɛ sɛ yɛntwe ho mfiri sankofo wɔ amen saa bɔnɛfo no ebi nso ɛne evil advisors ɔmo ntufo pa nti ebi tu David ba no ɔno ani nua ba na ne ko adɔ ɔno ani nua ba sɛ ɔpɛ sɛ ɔne nua ba no ɛda nɛɛso no wɔ adamfo bi na adamfo no sɛ na de na da bi a wɔso te da bi a wɔfɔm ɔsɛ a mepɛ me nua ba ɛna ɔsɛ na ade ketewa wei na wɔso te a wɔso fɔm sɛ wo deɛ ɔyɛ nana bɛyi deɛ fa to papa ni ne petu yare na papa ma onua ba na ma ye bia ne ma na ka che papa so ma onua ba na tete bia ne se wo mu adwembɔne no no so fa ɔyɛ no ne nua no ɛda sankofo we mu na nyame asam kyerɛ sɛ yɛntwe yɛn ho ɛmfi wɔ ho yɛ mu bebree yɛ ba nyame fie yɛ te nyame fie ɛnso yɛ di nkɔfo bi afuturo akyi yɛ sɔre a yɛne nam akɔmfoɔ so yɛne nam malamfoɔ so ne yɛsa ba bɛtene nyame fie ɛnam akɔmfoɔ so ne yɛyi a yɛkɔnti no yɛbɔ nnua nyinaa ɛne woka na ɔbɛbɔ dua ne ɛfiri sɛ ɔso Kristo bi afei duabɔ ne ba no mu ɛsiane sɛ ɛhɔ na ɔkɔnante ɛfa bɔbra a ɛfata ɔfrɛ nti ɛnɛ ɔne ne nua wɔ asafo ne paa ɔno n'akɔkyikyiri baabi no na ɔsɛ ba bɛ kɔnvɛnsi ɔno ɔsɛ bɛsɛ wadwe sɛ afei ne akɔhu nokorɛ no nokorɛ bɛɛ na ɔkɔ akɔhu Kristo akyi nokorɛ bɛɛ biem na wɔ na ɔsɛ kɔnvɛnsi ne nua sɛ afei ne akɔhu nokorɛ no enti yɛnkɔ nokorɛ bɛɛ no wabɛtwe afiri bambɔ kɛseɛ ni afei kɔ yɛ na ɔbɛsam abɔ saa nkɔfoɔ yi na nyame sɛ yɛntwe yɛn ho ɛmfiri ɔmo saa nkɔfoɔ yi na nyame asɛm sɛ yɛntwe yɛn ho ɛmfiri ɔmo nti wɔn ɛne wadamfo wɔn ɛna otuufoɔ afutuo bɛɛ na ɔde ma sɛ
ene ko wi na ye ko yim na me ko mo yu na me hwe mo fi no na lady no ne na mfo ne tre na tre no ba ku o ma ono ko na na ka no pressure lady no so na lady no mfa o fa ni preach tini preach na o fa na dan fo na o ye no pray for mo o tu ni fo on fa na ba ko ne de o so je mu fa na chi sa la show de bi ba na so na de o ye fa na chi no on ne be wa de ni nti emu bebre ye dim kofo achi ami aka nante bebre ni se ye nante sanso na san kofo na bi eno ma bebre nya me fie enti wo be nya me fie no se kofo adwene ena we ti se ena eda ye se ena we ya ye se ena we ya ye se enti de bia o tu mu se mu kofo ani sa ti ni o ma pa na wo se ni pa ne be nya me fie a na saka na nsanka they are the evil advisors wo so o twon ko efiri esan se wo bata se ni pa no ma de mo boss nya de ansa be ka nti brabe na wo bo wotuma mu ho wan na ene otumfo wan na woni ne nante sane ebe ibudu a yere papa anara yere na ibedin wo ya se anara omenwa na yemi wa yi ya ya na mbere yere ba yami ayega no enke yafi ti apo yenma yin bebe ni buda na so yami extra nti mo ko yo da ene be yi mo pa se da so ra yi na isto to pa se ba da to ya yo ka se ko ba e da se yi ye swe bu wa amane
Netike, Ima Messawaina, Yami, Edio, Ayat. We said, Chopocato, Wamu, Tame, no one, I deal with Diabuni. I mean, I guess, Dickas, with a Yami, no. You can't remember now that Yami was no. My car, actual. Emma, Ugrafo, in Ugrafo, everything now. I feel papa. Yet I must be. Yes, you make stress. Why you maybe they are watching Garano. Young couple, on what I am, who stand there. Ain't paying out. You're paying out here. At the end of the week, I got that, Amen. A church bench and have a drop a child in my queen. And then I offer us in around any other part. I'm going to Santa Viamon. I read Santa Viamon. I read the wood and not a marine chancellor and then we're going to go for which they are getting Aja, the child getting Asha. I feel we're here. One sample, I come as a power, so I will be very cheap for them. But I was so correct about us. That one you know about good fias with him, no good roof fias with him one, but the Amana Pasco, I was like I said, Wufian, you're running your Sabada, running your Sabada, which I did like one pioneer saying, I shall say, you know what I said, what I said, and more hoping your friend Sonny, so many of my room. After 2025, so a thousand share before we want. It's your own subject to this. It's our one picture with just picture. You're going to be I. Koswara shall shine, but the Koswara shall and my Bamba Jagas also. Or be a pebble. No, Mr. William Yatias. Will be buried on the home to Yamiswa, and more guests at the Biada. Already pop shine one more mother or no young in our baggage. So, Copper said, Yami will be one young, as it uncount in a radiation to you. Amen. My